Bakyɛ wei deɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ sa. Metumi hunu. Me ne aberanteɛ bi na na ɛte. Mmerɛ a wohuu me so na mekɔ sukuu 2019 mu hɔ no. Na mekɔ sukuu na ɔsɛ ɔne me bɛtena. Na me ne ne tena na nyinsɛn ɛkɔ baeɛ. Nti nyinsɛn baa mu no, ɛna ɔmaa me ɔkɔtɔ aduro ɛde brɛ me sɛ mensɛe no. Nti mesɛe no. Sɛ me sukuu nti nso ɔno nso ɔmpɛ sɛ me sukuu bɛyɛ basaa nti ma mesɛe no. Nti akyire hɔ no maa sɛ gu so a na ebie san ɛba na ɔsɛ menwo na ɔbɛhwɛ me. Na mesi yo mate. Nti mewoeɛ. Nyinsɛn no mu hɔ maa me sukuu nsɛm nso bɛyɛɛ basaa ma megyae sukuu no na mewoe. Mewoe na me ne ne te. Bi wɔ mekɔtena ɔmaame nkyɛn na ɔmaame de firim na mebɛsan abɛtena ne nkyɛn ɛwɔ Emena. Nti me ne no te ara na ntɔkwa ntɔkwasɛm ɛbaeɛ. Na mehwɛ a mentimi na ɔno ankasa so pam me sɛ menkɔ. Na mekɔɔ maame saa tam so na maame so yare da asɔre na mekɔɔ maame hɔnom. Nti mekɔɔ ne hɔnom na menyim second one, second one nso aba me nso menyim na menya nwoe na mede kɔɔ maame hɔ. Na maame no ahwɛɛ me ara na mewoeɛ. Mewo wieeɛ ɛna ɔsan frɛ me sɛ membra mensan ba back mbɛtena baabi a ɔtena Emena hɔnom. Ɔsan frɛ me sɛ mensan mbɛtena hɔ na mese hɔnom paa deɛ mensan mma hɔnom bio mbɛtena hɔ. Na ɔno yɛɛ sɛ neɛ ɔbɛba abɛtena ɔbɛba abɛka me ho ɛwɔ baabi a mewɔ no hɔ so maame na me ne maame nyinaa na ɛte hɔnom. Nti ɔyɛɛ sɛ ɔba na maame no firi ɔkɔtena family house wɔ sɛ ɔntumi ɛne yɛn ntena hɔnom nti ɔno no firi nkyɛn na ɔkɔ. Ɛyɛ dan na baabi a memete no yɛ firi asɔre fie wakɔpɛ dan. Yɛ na me ne ne te hɔ nti boy no yɛɛ sɛ membra na mekaa sɛ hɔnom deɛ mensan bɛtena ne hɔnom bio. Na ɔno yɛɛ sɛ ne saa deɛ ɔba abɛka me ho ɛwɔ baabi a me mewɔ no. Nti ɔbaeɛ na maame nso ntumi nka yɛn ho saa ɔna ɔno no kɔtena family house hɔ nom. Na ɔde hɔ no maa yɛ sɛ ne yɛyɛ ntena hɔ nom.